akwan bi o ye na ewa nti bi bia ma bo bi so kaka jawa jo hono ko mu upuso sanyo hono si Pero por persona antiana, que é bem uai, já tem me falando que é tudo, eu vou arrumar tudo. Tabi, mama, wana were chirewa. Na nanom na asoma me e wo munche. Na muntie ni ye. Mama daloma. Eye mo ba adom. Na nanom saade na bakuro duan. Na no kura wo mu ne se. E me am ba na ekono na wa fa furo. Ite mesire mo. Na nanom na atentesu atometa kire maso sa abofra no hwe na mo anye na yaka de hwe na obem mo antete no mo kan nhyamo yam sansa wo sombo sa mo anye de na nanom aka empanyense wani tuoma wani sama ye ni nyawo monim de na nanom timiye mo hu bi pen se kokoba Nananum semen family, and mere pemono, or Beba Monte. Therefore, with them more careful. You, dear Macam, mon Shannon. That's what my comfort can any day. Chua, I saw my call for the cano. And yet I meet to match in an hour form. That the beada. If you say, sit and now don't, what's your shame before shame mono? Second, no, my call for the barber which I am. One young cananum savage and come with the meco. Nasa don't know, or no who send the fear any. No, but by a better first. Name of me idea make me coach in trouble until some cock or no. The beada. What did I make a John? Name of Enoqua. She ye, no one could change Uncle Penno. Mira. I smoke a micro-meeting copeno. Sadumna who quite more than said, what can I imagine? So, yes, I don't know. I say, yes, I have a sebon name, so I'm going to try any day. No, I come up a day. Mira and Cassaway, Miko baby ada, me, Adam. Only one lefty. Sapper Pepe, and with the so at the American. Mama could go. Papa could come and wait, dear. Ferry be who said Ferry should be very idea. Wow, what mammy ba and who cool feel. There were friends in a ma, when it is also the woman say, grab a bosom in never food. And I will be a bed dominant woman mono. As a omonia or from when you so me pobiama time woman ferry anti oh I saw met minimia that's a woman so any moon who can go for who say entene it will quaternas or quatana booby who was a water anymore it will try nachia was a water no ucha nachia it will uchanacha anybody was not warm at 10 no Akabezi. Hey, what them? Azu, no journey. I own Peter. I don't say me pay 1 night. In the what I want my mamma no what anything.
Ago. Wow. Joe. Upere omifia. Ai. But na wo refi ho ana. Bodi so wo hu baabi a wo fira wo hu baabi a wo kɔ. Mimi kruwa. Bisa me se me pede wo fie. Bodi monto huntimi fa honto nka wada. Hwe bibi. Semfo me na wodi no kroma no. Bodi wo refi ade kontem do ba kroma ana. Ha? Joe. So bufu. Haya kwa. Obuani ye. Se haya kwa mu dia. Bebe bi hia me. Na me mu kasa. Ate, Se dia me kan no. Mo ani na ho. Mo woni e na ho. Bodi. Ati nsɛmfo na wodi okrom ano. Bodi, amen ka sɛ menkyerɛw. Sɛ wo sin edin sɛ na wontimi nka nsuo. Bodi obi amme. Meko cruise ka twitwi de de ama. Sɛ be yi mi mfopom of afiri hɔ no a. Obetena krom ade ye ɔdɔsɛm. Then how? Tena me ha me. So we be how I didn't tell one kokun wo fa no. Joe, Bodi, wo hwe me se wudi ni ma wo ho. Film, bodi woni mi kasa de wonsa bonkom atete na me no kasa wo ye hwan? Ha? Bodi. Enti wo bedi ade ne na wia ka kire me sɛ nkyini nim. Bodi. Ma me ka se mi kyerɛ Joe. Ma wonye de twato a woni bedi sankom fi we. Me na me ka se wo. Na wo ye hwan? Na sa ba ya no e fa na dom no odi bibia ye wana. De no da me. Do bia gwaduane ma wadi. Ade no da me. Esemfo na wo ka no na me mfo aso, wo mfa hwenye me. Bodi mi Joe mi kan semfo. Asema ka nyansa wo. Se me gira we nkokun wo fa na wo bedi na wo se fata da te hene. Bodi, asema wo ka kire me no. Joe, bodi. Joe, se waso wo wudi a. Me pa chopa. Se waso wo wudi a, ko ne kodi wo wu. Na me gira ho yi, mitimi ni se wu no. Me kasa o juna je me de me sabo. Na me de me sabo kum kasa kire ba. Wo ye hwan? Bodi. Na hu baabi e wono edidi si o. Hu nipa a woni ne kasa no. Bodi, hu nipa a woni ne kasa no. Da bi ni petitru bai. Wo na wo jina ho no, wo ye ni petitru bai. Mimi ni petitru bai. Hwe wo sade ne sese ne bo kire me. Bodi mo ni na ho. Awa de. Wan hwia. Bodi, ana wo refi ho ana. Ati hini. Efrewa. Me tiawa. Bodi wo ye obi a, ne wo gidi wo mu. Akokuduro. Ene wo kasa mu no. Ya hu se mde dwuma di hye wo sa obetimi ayama. Na me twendo. Eye wo sechi na bo han. Uye obi a me jiwodi. Enti na bisa dwuma di wo ema. Bodi kwa wo kwa. Mesrew. Menkoda. Menkonye kokrase bia. Dwumadi entia. Mesi kokromo. Ukonya sempo. Ukona sade atuti mji dwumadi na wadi awie. Atira dwuma na si. Bodi ema mense si form. Bebe. Na ba ma hye so timi di dwumadi ni mamia. Ba hye wanan. Ni ntwe ma no mo form da. Atimira. Bodi. Emfa nkoye hwe boada wo. Dabi dana. Wo kono ade kodi potinti ya mesi kono. Bodi mane ye wo hia sem. Mesrew. Ma me sense form. Mi wa wada ma. Didi kan meda wase.
Na ewo se wa pa me wo se chini bu an mu. No onye me mugidi se me na metu ya adwuma no. Sire wada ma. Me mo ni mi wase. Me ye na pepepe se do pano no. Me sire wada ma mi wu approve. Se de wo hye me bono. Ka me sire se wo di be ka ho. Na no krampo no. Ka wachi mu be miensa. No ma me mienu edi kan ya. Tike me wi adwuma no se de open na kra na mi wura. Nka wo de aka na so so. Wedi. Asema waka no. Wati wase. Medase. Se de menya bofra o kasa amete. Bodi si kasem die. Ni mie sika so nkyere wo. Tu bi sika so kyere wo. Obi so ahye. Denti na ase de o pere ho o sika ho. Die wo ka no. Na bo ho sa ama wo. Mati mi wura medase. No. Die nkwa kyere no pabra. Na be die wo ka no na ko di dwuma de ye ma. Na medase. Kasa. Medase be me mo min su mo sama ham. Medase. Ti ama memra no papa. Ama pa hima. Bra, na be gine ko. Mati mi wura. Se de me kan ye no. Wedi. Me mfa wase de ni. Wo so me ma mensa enti fom. You are mate. Medase. Jawu. Me na me hye wo sabo no. Mintimi nya sa adwuma no. Mintimi. Wedi. Wo wahye me dihye mu a. Da che hene krom ha no wahye me bɔ no ka che me ta wontimi ni sabo ne so. Na me hye wo bɔ no mani so ekose wan. Wo na wo gina wo sama hye wo bɔ. Na se wonti ase a ye wo de fan company fo nim. So se ma ya de obi si da. Fa me ko na nanim. Me fan company fo nim. Fa me company fo nim. Me na ma hye wo bɔ na me se me di ni so. Sama ma hemfie na me ba. Ara ba wontimi ko ni wagu. Aka sa asem ni kire me bi. Wedi wo twa fa me so. Wo ya wan. Hey. Don't. I'm not going to hear you. I want to miss you. I don't. Oh, yeah, money at the one in town. Whom baby I will feel no baby I will call. And whom in from me, hey, build that. What? Joe. Me won't tell you now, Bonnie. And I'm tell so. The person with catching you are some unity. Jibe with the Abrabomano. Jibe with the Abrabomano. A pembe on the board in Tambia, a chum. I don't. Annie. Now, who see me say? So, be whom I catch him the minya body Abrabomano. Ah, body who in body way. Ah, body na me who dear Hano, not general, so obey you know, and now the achi no cashier body ain't you. And it's all no didn't have a boa over catch him. Joe, made them say, Shaye. The jay so tata body no. Sansa one shiny ya, when ye. Jibe with the Abrabomano. Some minute, men no ho. Men no ho. Ah, men that fell through Anne. I don't. Anne. I mean, casting being chill. She ye woman. I mean, whom is Anno. So one fee a quam do be fasono. I don't want you me. So, cost why you say I made the no quanta. Miss say one fee I made the no quanta. And Yaman one, so better than the quanta. Anne. Na kan hu say ansa na wo besusu no na obi esusu dada Eni mesusu jo eni mesusu mate adum hwe bibiye no hwe ya me ku afi ya so me so hwe ya me ku me bere ya se man kama sana se o tonyom adum e ma mentire me nsa wo so nim ba bia me firi wonim se me ya de hye okromu a o ya de hye nche so betimi afamra hye wo nsa o ya bema fa wo saka me semra okroma na yo so bromra so o ya beifo o peso so me hwe se dia me kan hwe bibiye no hwe ni ya ho miye nasum Adam ai ma we dey no pay no abopini me say ni we dey maybe sa kwan so no pay no come sempa ai ma odawma yetia ni say menam abonti ho na mehia jawo ena me di obunya ni di chia no chia na ampofu mu na ne buofu
Osaga na me hu na ma echia no. Oh. So, sabi jawo odi shepe ko pene no. Eh. Ti me hu ese ni di ese fata no me di ma. Oh, was so froko no a. Eh, le me pa woni so mo. Si de bu ntimi pa ma ni so. San se menye wo hwe. So ha adwo be sa na ma je nko afuru sa no se. Eh. Ayo den. Me be jawo. Awo so be je nko afuru sa na ma. Wo be je nko afuru wonsam. Mami. Achire, adom na ohu ye de. Adom ohu ye. Ade a wo ye ne ye. Wo mo timi bi wa no aka cha adom se wo be je ne nko afuru ne nsam. Me boa. Wo be timi aje enipa nko afuru ne nsam. Mami asimba ye. Ya bro, emranje ni mama wa goma. Ni nim se ya asema adom be hanu sa so be bo amani. Man sheda ya bro, man fa na se miye bia. Agofun be no. Ye di agura na e ka kire obi se bio mejo nkwa afiri wonsem. Ha? Enye bida, what dey maka kire won. Dan nim se so obi krampo wo bie wa no ka kire se obi kine nkwa afiri nsem. E bia no obi abona to ho. Se ekudura nwumra na de chie, na se obi ne nkwa afiri ne nsa, kwa bia so wo ne e be che wo. Wonim ne sa. Mi man fa ne sa. I grow mama pa di choma. Adom no se me se wa. Enye sa se hunu ne bio. Adom what? Fefe. Fache una na what? Esraw. Ebi nsi bi. Hwe. Nkora asem. Madam antu ye dancing. Ti me hu gun show nkra ko ma na obi sana na. Nana madam wo ma hu nsu nkra da. What? Adom esraw. Nsu nkra. What? Say. What yi me dance? Wasise ne hu gun su gun nkra. Ye mi sam. Asema na me se ya grow pa ne chawndi. Emuso be na me na metimi aya. So we bi wa no aka wanya bi wa no aka. Oh, hwe nya no wana ko ni bibi. We dia me ka kire o se bibi ye no a mia na me mia abrafo na so mu atwu wiri dididi e de wakwa hinimu. Me na me ka kire wo. Si ma me man tumi koma se. Eni emma bibia nso nsi. Agro na me di na me se pa ne chew se man ka ne ye. Go fun. Jawu. Hweye. Jawu. Hwewano kase yie. Jawu. Hwewutiri mu adwene nsusu yie. Wote asema me ka kire wo no. Jawu. Aden na tifu ye jawu adwempone. Jawu. Asema wo ka kire adum. Jawu. Wonim sunsuanso e betimi akofa de aba. Jawu. Wo ba pemfo akure ma tise ne ho adan. Na wo ba pemfo na wotimi bie wano aka kire ne se wo beje ne nkwafiri ne nsam ya wo na wo dwene ho se na kan. Ha? Mami asem ase watwe asem tintan dodo. Eni ntina na nim ne yes agro na me nim se insanso boni bitimi abanti pa ne choma me. Minim se aso ho no ma. Hwe de wo chi. Yes na me ni di. Man se enya mami na me de na magini nkwafiri ne nsam. Enkeka yensin sam nkire me. Wo sese nka me bo wasum. Nenso amamre enkire sa eni kwai se me. Mi to me nsa. Yes sir. Ma say na nano amamre. Ka me bo wani so am wan se me na me wo. What? Wo bia wo dachi ye de wo be di ade. Na wotimi bia wa no ka kire wo bi ba. Pemfo se wo be jini nkwafi ne nsem. Hwe, ti ma me ka sam nkire wo. Se ye bompa ye. Esre nananom. Wo nsem bi gu a kogusre nananom se adom. Nananom beboa no wa afa ne ho afa ne baboko. Eni na ho son. Sa anye sa resa kodei wakwa wo so kura na wa ma. Ye beti me bisa ho asem. Jew Ame na asema o kanye o tumi kuma kura dodo. Me tu kuma asem de o ye de wa ma me kura me kra ira. Kraira. Na nim se wiase aye wo no. Asem o firi ye no mo ba. Hu. Ye firi ye no mo be gu ye ho fin chan de ekoye yem. Wonim sa asem o be pie firi wano a wo be ka no. Ebetimi akofa nsunsanso obone abrew. Ebetimi de wakodi musuom kra timi de wakowie wowuom. Wano kasa ba akopa wo ka ye nti. Enu nti ne ye de wakọ entiteye.
se kosua entity ye nanim de e da che obetena konwa so a na asem bi ba wanim a wetini ehunu ka wo so de a wo se wo quantity ya wo boa wa hwe na ni kokko de hwe mani na me o ye mesrew why me pa che wo de man nye ni ye mesrew why e bi nsi bi na mani abre pa na koda no nam se no wo ha ni nti na me twem no mo kakra isan se beto mire bi no wo betena konwa so nya nsem nyina na ese me kan wo nanim e kire wo na se yi de me wasema metimi aka kire wo na me waka mate mesrew wo kuta adwembone wa hu yawo adwembone bia ni metiri mame ani ehwe yi se wo adwembone wa koda no ho asesa me mate why mesrew mame we so ayese no nya fi na ko bonchiri mo kire wo fa eno no waka no ka me di besi so kura se me sori ya me ko wo fa ho akobo na mane ko de mesrew why me pa cho bi nsi bi why oh man Shienya safa bobra Shienya safa kwatena konwa ne so wotimi adi ade amebua se fata ba wanim me ka ko sise ampanyi se sebe se oba ujane na agu sere so ya pepa emom yentwa wate ase akora ne se mane nko ene wakọ na aboa ka no betimi ayenhwe ha besere woni diem di akora na ye no sebe enye se me yoman konfo a me say ade emu me paade ya susu di ya obebere susu na ayede ya bibi papa bi e be firi mu aba enye me pene se onkoso anye na koso di ya emu di besi bia e wase kire ititiru mesero wayo obaidi enu hukunu nkasa sanse ona abetimi ne nakasum sem ama nakoma abafom awodi abofra na ye sanse nakoma na pagya so wanu jona enyeyi enye se bia obanu funso na wo ye no mefua so yen nyina epaniye nanso die besi bia no eda nananum anim nso chiempo ehuruhuru a edwo ti mesero na oja awerɛhoɔ ne di na ɛma akwadaa ne ho dɔ emfiri wo mu da sanse wo yɛ dɛ a sɛbe wa na ade ne ba asase so ɛna sɛbe untimi ntu nsonso mu na mfa hahan enhyim susu di awerɛhoɔ asase wo etwa ne ho yɛ dɛ a dakoro pɛ ebegyina ti me frɛ wa nyɛ ne bɔne so ɛna nyɛ sɛ bia akata mani sɛ di abofra ne yɛ no me kɔso afoa so sero titiru yɛ wukunu sɛ deɛ maka no ɔne ne nkasa na ma ne hu sɛ sɛbe abofra no ɛnyɛ sɛ bia ɔnyɛ ne dea ɔyɛ ɔno ane dea ti na kɔma mmara fam na yɛmfa yɛ ne nhwɛ adeɛ na wieɛ no menim sɛ ɛyɛ dɛ a bibi pa bi ebesi wate mama dasi me so me kan sɛ di me yɛ ne sɛ di waka pepepe na ewiase na waka yɛ no sɛ oba eja na na gu so ayi pepa na yɛntwa ntwene ya woni di ne wo memu sansa ne mgu ase na ɔde bre me ne papa na sɛ di wo ne mu asɛm a waka kyerɛ me ne idie ɛsɛ me ne me kunu kasa na so me ne no etu yɛ boase na akwala no medase so me dase pa sɛ wantwema no wangofo sansa ni a wo no me na me ni bi ti de obeka bi sɛ me ti na me de wo se yɛ wo yo sa so me dase pa ɛne na wodi awerɛhoɔ dabi bebose ana yɛ wo menim sɛ ya sɛbe obia wɔ baabi a makokɔ a ɛyɛ ne ya san so ayɛ w'adeɛ bɛte mana kafra
me pa beba why na nanam hyɛ wo de na mo wachi dom na mo nka ho Yes.